Yamamo akwaba afitiri mekane hia yen e Facebook no so DLFM 106.9 na yemfa kasebo no enchiremu emfa ensomo na enkra efiri Ghana Police Service akache no na yetema regional command e de aba bonten echiremu a ana no kwesiede ya nadwo pon enipa wi amoya kronfotechi amwa emu maako miensa etu aka wo nyina da atumi afrim afoforo pii ne nso adwane ya posifo epa wo machira kwan na wo matumi ache wonom na press release a Ghana Police Service whatever to mountain so no echirimi sem asem wei esena no kosia dai anadwo emra a posifo da hosa no munya nkra se ne omo nso de na ageta efizoko piemu e wo pon a warehouse bi wo hono ma akrofo person ko bum na mkoko wiamu niema e wotema industrial area ne no ena posifo kwa ya eni yampa ni nuane yampa ena mlanti wa ba makoma ko be di se du ankentira nwam oma betri se de etienya semkuma wonom ekwakwaba ko no e wotema eye industrial area hono ma no wopon e wankrabo prematem na posifo ne kra ne chirimi se e wam ko mo hu se mente wa no omukokura eye pesiri bia abrofo de wom na bifo nso de ayato yebo ase aye okruma so bi wom a wonom ejina hono ma mototutuo ni sam na ma posifo ndu wope na mlante wa na anwane wo mo modin asane tuum di gu posifo no so na wanim Ghana Police Service mlante enso ne yedinti wamba modin metuei ene edima ya na we yato na akronfo mani adin sa no posifo mema no ho odinti no etuo no tumi ka akronfo no mu mako miensa atom ho no ma mu nyina da etumi ehwe mo nko a afoforo ba ye nso de emekase etu akabi no na nso ndi modin di mujasho etimi edidwane yem na Ghana Police Service akase chirim ze wamade apagya mu no edeka kopie mu ewo police hospital eye mukurabia de wamade apapa mu de kudie nam so a enipa yi etumi hwe wonam enkwam na posifo ebo amane echirim se womekoso hwehwem aboa manipa wodo madwane no womache mra etimi ni wonam etimi eti weni nkra hodo a efri Ghana Police Service akache eba yade mo chiremo esomo awie Yantoa kasebone so na tamale circuit courts a diodi anim Francis Esubayire de abetudwa ebu Alhaji Abdullahi Ayuti webu ne fo esanse ade a wodi nruboni hudwa no wedi mfinsha na aduonu miensa na mabomodin a chese wo so otua 1.68 million Ghana cedis na Alhaji Sayuti omobomodin a che no abra intelligence led operation ekoso tamale na ansa no befi ase atwa ne sika na wo so okodam mfinsha na aduonu num na okoye adwumaden honom na ensem amode bo ne kwadu na yade ogitu mu se odifo na omo che no na chese tramadol be 336 die ne ho ye Victory Cinema area ana kwadubafo no eba omodin a so de ne bekota male high court esanse tramadol boxes be 447 sanso ana tramakin boxes be 11 so no ade no so mu hu ye ne ho no mu hwemu se ombetimi ama mra no etimi aye adwuma sane be yo mo omoton nubone tamale ne importer mu nina no ombetimi achewom na nubone ton no eto ebetimi etwa Yanto akasebo no so ene yenkoso anyina mu ewe tifedo mantem no emu na Ghana mampeni John Dramani Mahama emra na wobontoa na wopre omai Ghana benwa kese atena so no na do tu dwa se Yankopɔ ya atoma ene obi abobɔ ne den se omesom awona ban mekire eye ministers ene apprentice no bosome ensia bi de omodin akɔ ekobonkonta a kire Ghana fo nyina se me osimesi me hwene tianse ntamu a medindi osimesi me betena benwa suyi ebeye bosom makoma nsia me ba adwumadi amadie ni say na continue abunkunta de akire Ghana fo nyina no na ndra da na oso afo hwe oman Ghana eye yahobammo ensem so mekire Minister of Defense Dr. Edward Omane Buama okogina simpie so ene apaso na obunkunta de afo oman Ghana hobammo ensemu ene wo kire mi sem na nsen basabasa yagusu a ekoso oboko ene mpatem ewa tifedo matemu na wochire ma meka se de Ghana Armed Forces ikono egusu ade omani kotua wisie ede hwede ekoso ne de ba ewa tifedo matemu so ba metumi aboa na basabasa ekoso no wanom etimi asanom na ndrada na eye kita wonsa boso ma faso ade no baako ena osoafo hwe oman Ghana hobambo ensem eso Dr. Edward Omane Bua makasemu ene wochire mi se
esojafo gusu ebo eban ejeban ehwe se betumi aboa na hoba monsem etumi akoso oboko alavanyo ne potese beboa na eye mmea hodo eboko no adwobro etumi aba ne kasemu ene wo kyeremi sem aban gusu a okoso a aniku Ghana ho yetitru efa hoba monsem nti enipa bia da onam koti kwan ebo bra bia efam na kwaso momode homode amamra etimi ene no etimi adim defense minister essay yanka nche Ghana for say abanya bay edwene Ghana for ho nti ahoba monsem de onto na sekwanti adehya mgo boko ne potem de abanya beboa na ahoba monsem etimi akonka de same say edo dwa endra eda is swiftly contained. We acknowledge that the situation in Boku and Alavanyo and their immediate surroundings remain quite volatile. The Ghana Armed Forces is actively monitoring developments and have put in place robust mechanisms to ensure any potential escalation is swiftly contained in the interest of a peaceful and long-lasting resolution of the conflicts through dialogue. In doing so, we shall always separate crime from traditional matters, enabling us to deal appropriately and legally with criminals who foment trouble in the name of chieftaincy conflicts. Etinipa biada orono oye ne ho hintedu akire na wakwehiem ene nam ahinsem ti na odipone na otutu oku nipa no wo sawo desen no moche wo pa waso ye be hye o mayimo no enya sem kuma kwa ne kwakra mo no na Dr. Edward omane boama ekire mu a mekese no odwani de fa hoba mbokuru matitiriu ene Ghana Armed Forces wodem ya asrafo okire mu ebirim afonfo tumi se dipai wadi ne mere pa atwam woye akokora nanso no gusu bu adwuma okire mu a efiri na ekono enipa omomre bebre na akonkan no ombe betumi akotena fie kakra no okire mu a so no betumi abɔ ne homoden atumi afa nipa ne bɛboro mpem dumie no 12,000 recruit o makɔbɔ adwumaden na abɔ maga na mebunu nso wono batumi ya adwuma mo bɛ wode apɛ mema omo yɛ kantena honam omo aposo je nyina so kan so betumi abɔ na hoba monsem no etimi akonkan ɛwɔ mayim. Can we rely on body selection and fitness tests conducted years ago to inform recruitment decision now? Additionally, with the passage of time, many have exceeded the age limit. I'm excited to announce that, as has been communicated by the Commander-in-Chief, a comprehensive enlistment and recruitment exercise is to be undertaken with a view to increasing the manpower strength of the Ghana Armed Forces. Altogether, we are enlisting and recruiting 12,000 personnel within the next 3.5 years. Ani a woti ye ayo soafo no ene wo hwe o my Ghana ahobambo ensem eso mekire Minister of Defense the den e Dr. Edward Omane Boama Yantua Kasiebone so na Ghana Union of Traders Association no mutuanity ha efre guta de kokobo abetuja chemu se aban emomode anonye bibi enfemfa eye ahoho a omobo man Ghana mu ebedidwa ewo retail sector no chemu asa aban anye bibi ya de omeye ye kire kese pa ewo man yimu na ekoyi chiremu a bibia ede di pefe ewo Ghana mamre anim se ye Ghana fo ayetememfo no ana ebomode a etimididwa ewo ye retail sector honum na se omopne ma ahoho bade a na chese emra no anya ade a omudi su no mu chiremu a Osha aye section 27 clause 1 ewa Ghana investment aye promotion sector no at 865 na enya de waso moma ho kwan ma hoho bi etimi ba ebedidwa ewa ye retail sector honom nti aban emomode anom nye bibi emfanfa san se adwadifo no eha omuye papa ni titiri no omuton mobile phones ene omo so omo workshops no eba ne sa na akoye tesa se Ghana omo adwuma na omudi na enso ani esa sa hoho ani timi ba na mabetene ma no so se hu na chese omo no omo ti omanim no omudi dwa na chese omo ne ma no egu honom se yesa ha adwinye papa na abram ni semchofo etwetwe nkoma na Greater Accra Regional Chairman Edi Maguta eya na kwabna pepra edi tudwa na ochemu se abai emomode anonye bibi enfemfa ho anya saa de one ne members no meka bom no mayo ye kire kese ewo manyimu yanto akase bono so ne sesika eyi ansa me yebeto aso no na chese enipa hodo mu fam no ne ba omanyimu ebeto ade no chese edwadi a ye kakran store mu niama ne ade adum se wedi epono so na omunyina ye bi wo bi mu kura matese bi mu wofufuo kura okuro mato sise o hwe ye Nigeria fo ne ade na akose ko mo pa na mo wo ho so oman mra no efa adwade ehu kire se retail se niama adwade a ye nkuma mu no enya de a wo ya mo no ne nia nya wo de atemamufo ne de eno na mo abeje aboso
table so we do circle Nigeria phone call. Aka krombe tonkruma ene maku e wo kwan ho. Eti e best mpanifo no Ghana ni kwa onkonya ne sa. Momma mla ni obi apepepe. Ni wa bi sanya o mo chefa, mo nkoton bi. Eye simple na meboa. Sa pepe because ko obi man so be ya dem pan so oba obetimi akodi dwa wo ho. Ghana ni woton bo fruit na gele madam ba ko hwe mo hwe ne pa. Mo bo no wo ho, mo to bo fruit ni kura mo ntuaka. Na mo ko free. Eba ne sa tete. Enti e best mpanifo mamra no enye adwuma na ye ne na ehye ya de. Sika yanto akase ebo no so na ye monfan wura mu. Ewa aka ne majority leader. Ne den de osai chei mensa bonsu. Eden sem ede atudwa echire mu sem. MPP amanyokoi edu baabia sese yi de omukọ akoto aba enche omakọkọpa ni pakọ omodin akoda me yokwana na bono kopretumi ede ma wonom ewo mfempem mienu ne ede nu nwotwe abatonum na mra ne nsem kyerefo ede nkomo ena osechei mensa bonsu kasemu ena wochire mu sem yanka nkyere MPP amanyokunu ma ne se abamba akoto no enye se mokoto aba keke akopa abrante a ne ho ofe ne hune tia sentemu onum life bo ehye ntade efe ose dabi enye na mope enye we betumi akogina manyokura nim so qualify nti okotu frank akeke ne mum muko akoto aba akopeni pese di pakọ no sebi nanim wonyam obetumi aboa na president omampeni dibre fata no na waboa agitumi ediama MPP amanyokunum ewo mfempem mienu ne aduonu enwotwe abatonum ose chairman se bonsu kasem na okire musem yanka nkire Ghana fo semri bi atwam eye openi pa no bodwumaden edema MPP amanyokunum 2007 mechire mfempem mienu ne ensomu ne den ade kwame mpiene ebe ka kire wono musem emra omampeni da John ajekum kufo kọ na homje mu se o momaden ko gina so mampeni biu no obeka kire mu pen se wosini penyen kan kire mpiama nyukuru ma ne sabe enye obi akeke ena esefo kotu frank o wobetimi yakode nanso enye obi akeke no sefata mampeni nti wo kwa esemoto abande mani po sefata efri se manya ne sebedu baabi no maso ba ye po the same say ede tudwa. I think that's why we've not been concentrating on what as a party we want. Right? DLFM. Who we want to be the leader of the party. People are coming out there because they satisfy the qualification and eligibility criteria as set out in the party's constitution. But you see, whoever should be the president of this country, really, we are not looking at just the qualification and eligibility criteria for whoever should be our president. We are not just looking for a flag bearer. We are looking for a president or a presidential candidate. Remember what the Mr. Kwampianim said in 2007 when we had preparatory to the exit of President Kufuor. We set out the processes to have him replaced by the party. I'm talking about having a new presidential candidate when he had expired his own tenure. And then we had this invasion of 17 gladiators. Kwampianim stepped in and made a profound statement that MPP, we are not looking for a flag bearer. People seem to think that we are looking for a flag bearer. I'm quoting exactly what he said. He said, as for the flag bearership, Kwampianim warned us, as for the flag bearer, any idiot could become the flag bearer. But we are looking beyond, or look beyond the flag bearer, because we are looking for a presidential candidate who ultimately will become the president of this country. Aye, asamono, any idiot can become a flag bearer. So be to me qualify be 2 franc and so man penny de efatano kra. Na nuachi ena osei chei mensa bonsu echire mu sei pempen wo hoi wosini pen efiri sei o manyimu ne wo peni pa osefata so betumi edi MPP amanyoko ne anim no makokotwa pokoko akwaje tumi de ma wonom e wo mfempem mienu ne aduonu enwotwe abato aduonu nwotwe abato no mu de a enye obi ase Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia pe de betumi edi nkonim ti osra wo de mo ada monto aba ne fama no eno achi nso mom ho moden se Bawumia betumi anya aba ne mu be ehomgiche mu aduoson na boa madom nya dinachi na MPP amayoko no emfempem mienu ne aduonu nwotwe abato no mu no mo na mokro no. He's a man of the moment, and regardless of whatever anybody does, I believe that he will still emerge. I want a situation where he will be able to garner more than the percentage he garnered the previous time, and perhaps attain close to about 70%. If he does that, uniting the party behind him will not be difficult. If he doesn't and wins by the 50+1 that we are even talking, then it gives the impression that, he's not carrying the entire party behind. At cabinet, he was always insistent that anybody who emerged victorious he was going to support. And he didn't say so on one occasion. On at least the meetings that I attended, because there were a couple of meetings
in the election year that I couldn't attend because of our schedule in Parliament. But those ones that I attended, on at least 4 different occasions, he made this statement. Na ne kwakura mu no minyamfo osai che mesa bonsu kase mu ene wo kire mu am. Ene MPP amanyokuo ni ma no baabi adre no amanyokuo no ne ma nseda nkoye emfama wonom. Ne senti osra wo mada sei sede agya obenwum no emre yi mu ena mehia wo ti de adro yi de se wo MPP ni amanyokuo ni ba pa de a se wutumi do wo dadi de kira amanyokuo na wo gina wo naso na go boa na amanyokuo ni gane na se ba yebetumi abo na mfempem yenu ne do no nwotwa bato no mu nyina dankunum de akese etimi akọ ede ma mu nyina. My own position has been that let's go in for this. Unfortunately, I think the majority of the people out there now think that we don't have the database of the party as of now. We must first of all undertake the enterprise of identifying in every polling station level, every electoral area, every constituency, the strength or the membership of the party. And I think that ought to have been where to begin from. Because as they say, when you win power, right, you attract many sympathizers, people otherwise, even floating voters, who would come and cling to you. The accounts have an adage. You say, when you are down, you see who your true friends are. So now that we are down, when the party has lost its attraction, or if you like, its attractiveness, you would now be able to identify who your real base elements are. Unfortunately, DLFM. Going to engage in that enterprise, people say to us that it's going to be very involving. We need so much to undertake that enterprise. So let's work steadily towards that end. You're convinced by the Ani a woti ye aya kane dom kase na wo masebedwam wonom banu dene ne den ede onumnyamfo osei chei mensa bonsu. Yantoa Kasiebone so na Ghana Prison Service and so and a Youth Employment Agency, any Ministry of Youth Development and Empowerment. Aka bomu assign MOU ewo Ministry of Interior ewo Ghanaian say ombetimi afa nipa baya 5,000 say omomameye prison support assistance na ya Ghana Prison Service HM ye MOU yo massign ya de beka institution miensa we aka bom se ne beye beboa nas dwumedion peso mundi ewo prison service ni bibia betimi akoso yesan so na mabu na omuni adwuma ye ne so no ombetimi aboa na omuso atimi anya adwuma atimi aye na branch emudie no ekoso ana Director General Edema Prisons Mrs. Patient Bafo Bonia Esqua Ekanidin ho edi tuja HM so hu behia pa so betimi de eye nipanum na de be fantete emusa ne be ye betimi aboa sanso no chiema ye dwumadi ahodo mudi agu akwan mu te Cycling Ghana project sanso na ye prison based industrialization efforts ana paro eye system no ninina ebe hwa aboa mo hwe se sa dwumadi emiensa we betimi de ahye mremu na aboa sa ne be ye omo so mo fa wo mo no ombetimi aboa na dwumadi no etimi akoso. Our plan over the years has always been give them the skill, let them support you for a while, and we have a track record of absorbing almost all those who come to us because we try to make them useful to our system. So this particular partnership, beyond just training them in artisanal skills, is also prepare us to get the people who can do the work when eventually the bill is passed. Eniya uti ye Director General Edema Prisons say Mrs. Patient Bafo Bonia Esqua Ekanidin ho na nuachi ana CEO Edema Youth Employment Agency Malik Basintali so ene usamtro for etwetwen komo. First, at the Youth Employment Agency, we have found a smart way of resolving the unemployment challenge in this country. 106.9 FM. Strategic solution. In fact, we have decided that each morning we wake up, we identify a problem in this country. And once we identify the problem, we identify or find a solution to that problem. And then finding that solution, we transform it into job creation. And so if you look at what we did with the police service, we realized that the police service was a bit understaffed. So we decided that
will reactivate the CPA, the community policing assistance. An aspect of the prison service a lot of people don't know about is the artisanal sector. So there are people who think that the prison service is just solely in charge of taking care of prisoners and all of that, but they contribute a lot. DLFM. The 5,000 we are bringing on board is also to train part of them in the artisanal side and also teach some of them the practices of the prison service. Honorable Ministers, we are grateful, and anytime we come here, the minister responsible for interior will always bring in a new one. He will say, engage these people and come back again. So, Honorable Minister, we have immigration, we have customs. Challenge us to engage them. And we engage them again, and we'll come back again, and we'll have assistance for all those security areas. DLFM 106.9. Any outie ASCU Edema Youth Employment Agency Yama Lake Basintali na ne krakramo an Interior Minister Muntaka Mohammed Mubarak and so Edin Sem say Eddie Tuja. To announce that the Ghana Police Service and the Ghana National Fire Service this last week the training started on Sunday, and we are hopeful that very soon, as we've signed this today, that the Ghana Prison Service will also be enrolled. Let me say and emphatically repeat that this is to give the young people in our country an opportunity to see what the services are about. It is our hope that we will continue to collaborate to ensure that the vision of His Excellency John Dramani Mahama comes to fruition. 106.9 FM. Any outie Interior Minister Muntaka Mohammed Mubarak. Yantua kasebo no so na yenyira mum na make say Ghana de shebi akasa echiremu a oma yatemu sese no akane na ntesa so bonsa kwabane etimi akoto sigalet ena ne hwene mu wisie ese ne kusie edija egu ne bomu na bemu a akwakoto adobia mo fa ne se opioid we no chese ne red ne nani aye kanyin sese bi obi a edija aka ne to na wa bo anu na ni sese wo kwa anu nani nani so who are you sir? Wamu chire mu akane de na nkade ayenim eye nsape ene obi kotwa apio ene okwa benkum nimfa kaka bi kira wase ene guto ne de ahim wo nanzo na nsen ye de ye Ghana de adri ene red shisha wamu chire mu agentra ha wo mayimu a semperimfo anso de bedu baabi no man ebeje nsem kram na Ghana de hye bi ene de ekasa na mu chire mu se wana mo sere Ghana o mampeni anafi so ahwe o Ghana pomuden so se ene asɔhwɛ mangana hobambo ekuoso ɔsra wɔn mata saa nubɔne ahodo ba mangana mu no bɛyɛ a enmani mɛdɛ pɛfɔmfɔm nansi fɔm na wɔnom embra adehye kasa na mu kyerɛ mu a ɛha adwenye pɛ sɛ ne wobɛhu Ghana bebu no bi ɔnam hɔ no ma na adwene mu ayi ne who are you saa dodo na abobɔ abɔdam wɔ mayi mu kyerɛ mu a ne nyina da ɛnam red nubɔne so ana afi so shisha wei ɛna ha mebuni adehye kyerɛ mu sɛ wobɛkɔ nsɔdam ahodo yi na mebuni emayi ekutu asɔdam mu ede ade akata omuti so fita sa obofo a ofiri wiem epa wonom bompa ye sa Awurade mamikuno Awurade mamikoni te wo manya mfinhye be ya duasa ekro no mu kirema mpa bo ekọ so asodam nyasem kuma na mu kirema mai bompa ye epa mema se mewa wo mu emranti wesi na obekọ wi base ene mmam ya hodo a ene asisha ene nubon na motwen wo mu kirem nti dachi biada enti mai empa ya mo boyo menya no yi ana wo mu kirem se ne Ghana mebu no kọ wade pe na so tro ne mai bo na kunkum na ekọ so manyimu wamu kirema indubonne ka ho benti Ghana mampani foi wamo sra madam nya bibi mfanfa ho ade hye kiremu a sade ye koso na nwuma bone ye koso na kunkum na agudie nya titiriw na da ejina ndubonne numti wamo sra abanso bibi mfanfa se betimi aboa na ndubonne hodo ye koso no eto betimi etwa on the same say eto de ye kasebo anim ho na me wonda Ghana ye future no na ekọ no tanka ka me de anka maka janse yemba ne se yenjan abese nyimpa na ade bi ese nyimpa na eyi no na brabo de anka hu hia se ye baja atumi se wo mo nkoso anje aban no mfa na nyinsi youth no so no hu se ye boys no omo say because se wura asole bia ho a bo hu se mesiafo no go bebre awa no ho ayede mema na wo wale wo no ho ma na egu rifo emu nte wo be de na awa na abado na nyimpa nso na egbawo na oman na akọ na nyim ente me de aka me de anga mama kan sa aban no omomozi na ada obede obabande na we hu anamo na obotumetu na youth no emfa wo hu nhye sa atibie no mo emwa yen ndom kaso mbetimi akaso mbande ba obi wo mutimi de ba emfa mbra kwan so man ndom betimi abande de enso se mbe ya na force de a abekasa hospital nkwa na kwasa wo ya na ebe ma nkwa de a because se wo kodro aso na kasa wo to sare na obenya enya adwuma nya youth nya adwuma nya eni se
adwuma ebetimi aba oman ni mu a ebema youth no nso a ye bo sabra no ye betwe won frim minimum obi a onu se nduo no onu ofa odi ye na ade a wo hu bo se ofa sa nduo no oye gentle but ene youth na ya ba no obekọ nu we no akọnu no akọfọ we ene na ma ne ba sa enti no nduo ne de se ye haban enti oye kayesi aye lubone enye but me de aye obi adwuma so no so den oye short ase enti me nka sa aban no embind no ana se onye de metuma kan se youth na se ehwe nwusu ye enye me de say awoye ya na obra wo ba na wanya we school over sure no na se wadare junkie boy ana wa no red na wa ye basa na me ho sa na me ye me hyehye mi enti anka abeya abanye be fa ho omo basa no kwanka especially say chum omo anto akola no no enye druboni na obeto ansa na obetimi adi yo asase we so enye druboni na obetimi ato ansa na obetimi adi ahwe wo ma enti say e ba sa kwambo sa ngofo na aptasa bandi kan de echi omo mo to sa druboni no omo na aptasa bandi kan de echi omo so chi omo wie na osizi omo a omo so munya access to anywhere to buy it ai wonom na sa ban eche wonom na sa ban che wonom munya kwanya etumi enkofa duro no bi enkonkoton wei eye Ghana fo bi ana mo kyerɛ mo adwen sɛ baabi aduro no sanka ban betumi aboa na ndubɔne ahodo a ebe oban mu yeton no obetumi abra beboa na mebu no etimi atwe wo ho ede afiri enubɔne enom no eho sika yese mebu no nya enubɔne emwo mai emboa na sɛ kwadwo wanim sɛ enubɔne de obedu tumi ku obi pan na ogina ho na woda o ene bebre ana no atomic junction ya mbeduru o masa enya semkuma asabɔne mebu no ni di wo ayiase nyina enubɔne ya wada na akwa bi kɔ pa no sumuzi se nani so nani aba ne ho so ene odi mi kan okwa who are you say in fact edu ba bia na ma mebru ne ye ne ehu pa o man ka se o munya ndi se empenifo amra kra na ndi wadwene no sebe enya dwuma sa ade a wuye enye nwanwa me nwa fase fo de me ntibi de mu ase kra so bi wa nani hu a wo so onum nti penifo no bra so ebeboa omomra ne enya kra na esika me kenka adwenkyere kakra na ye nto akase bo no so wate na amanfo adwenkyere betanu mankan a menya asem na wei Fripo jina na men kan ma we na udwane sen Fripo eye kwabere kase mu no wo kire mi sen dabi waka kana dwamanyo se men kan master plan adwani akentampo no wo kire mi sen in fact Ghana de nya asem kumo no besna ban se be ya LGBTQ+ no anka mamra ne nya adwuma na beboa pa momen yatimi akoye no mefi se bon na omudi na du ba bia de humfi e ka omen e me yenkwaye ne mu kra ono so ne de no sika yento akase ebo no so yento akase ebo ne so na governor Edema Bank of Ghana Dr. Johnson Esiama de abetudwa chemu se dollar na hu hia se obi beto ade wo ho no de ba obetimi agye no mu chemu ayedwumeku anasetemam ni kra anade ba beto abomode anakase de bie sanse ade omo peso etememfo ne embo Central Bank no se ne be ya yesidi no se ne ompese engina na so nche no bibia ebetimi akoye ede ama wanti nke be yedwumeku ahodo no so mo de dollar no ba beto ade a ade amompo mamonje ne momomode ehu ne se Ghana cedi no ana yesika ewo se yetimi edidi dwuma ewo man muti we ne nsema ye governor Edema Bank of Ghana Dr. Johnson Esiama ede abetudwa eti yemfa ye ne yesika ndidwa na yenja dollars no kwa kopedan ya han na o makoti figures no in dollars okopa de ato Ghana ha na o makoti figure no ohun ewo dollars enya de pa nti we de me wo fa ase meta na chi onyere ne ho pam esika yanto akase bodo sere ye mbomfa nwure mu ewo anigide kase bom na enkra abeto de kase bopono so a yensa aka nkrata we eye press statement a yenu no mmomodea eye adwuma anadwonkuto no momo ye adwuma mekire ba sibrafo yi ahyewofuo no onom kra bata ewo pokuase omode nkrata ba omo kirema pokuase union of prostitute omode communicate ba se yanka nkyra Ghana aposifo ne se omosra omada efri na eko enya de mbetumi ato akoso ene Ghana Post Service aserve omom Ghana ha se biu emfia mako enumede yanim no wo ye Ghana Post Service branch a ana obo adwuma Ghana Post Service a ahyewofo no wokọ pokuase a wonya ba akokora ne nkompam enkwaji wani na group na kiremu a nansen ena Lumba Star
Kwan ahodo a positifoɔ fa so tata wɔnom ɛboro wɔnom to hwɛ wɔn so no yɛmɛnum ne kure ni ɛnya de pa ɛma yɛ yi kyerɛ mu a mo ankasa mo ani gye a munya positifoɔ adwuma nyinaa mu efiri wɔnom a wɔnom ba mmɔden de anadwo a mutumi ba wɔn nkyɛn ɛne yɛyere mo mmɔden mo nso ani ne yɛyere mo de na wɔn kɔda yɛ hunu so hwe ma bɛfa wɔn de wɔn kɔ ma bɔ mmɔden akɔ ma kɔ si mu akadam kama na mo wie na mo ba na mo bɛkyɛ bɛboro yɛ saa de ne sɛ nti wɔn mpene bi okura wɔn se yɛn kan kyerɛ Ghana Post Service sɛ wɔn abɛkyerɛ wɔn kɔm mfinhyia mako enum ɛwɔ mpam sɛ bɛyɛ kyerɛ wɔn hwɛ ade a wɔnom ɛbɛpi ho wɔnom akyerɛ mu sɛ yɛn kan kyerɛ Ghana Post Service mmeranteɛ ne sɛ efiri ne kɔ so mu gya sɛ hwehwɛ na tata ne de yɛmfe enum akyiri no wɔn bɛsɛ wɔn aduane adi ne mmom so wɔn anyan paa de ne danka toa wɔn bɛkɔ so a ɛkyerɛ wɔn kɔm sɛ bɛyɛ kyerɛ wɔn hwɛ ade a wɔnom ɛbɛpine ho ekuo yi sɛ yɛn kan kyerɛ Ghana adehyɛ wɔn amaden a ɛde wɔn akɔ dwan bɛɛ sibira kuo no sɛ ɛbɛyɛ mpo a wɔn nyantu wɔn ho fo Ghana Post Service mmeranteɛ ne paako a wɔn ka so wɔn ba bɛfa wɔn akɔ mpam a mama ɔnyɛ sɛ bɛyɛ bɛboa na ɛkɔm atuma de wɔn wɔ mpam sɛ bɛyɛ kyerɛ wɔn hwɛ ade a wɔnom ɛbɛpene kofi fɛ statement ne to so ma me wate enti wei ɛne nkra efiri ɛyɛ poku ase yɛn a wɔn yɛ bɛɛ sibira sɛ yɛn kankyɛ Ghana Post Service na wɔnom enya wɔn ahunahuna nte saa deɛ 5 years ntem ahyɛ wofoɔ no wɔn nya baako mpo mfa ne nkɔmpam ti sika wei so ne nsɛm ahodoɔ efiri poku ase ahyɛ wofoɔ ne nkyɛn ba Ade. Kofi fa statement na to so na nya se me na me wo fa na eka. Wei kratam de ba bonten mu nsem na ye ka kire wo mu. Etimi ba bonten so de nkrata beto. Omotema bonten na nya adwuma na mo ye. Na da ho no. Ghana Police Service fudi. Hey. Nya krata na da ho yi. Me ba cha tumri ka share mo Facebook no so DLFM 106.9. Enkrata ye nuanom ade hye a ma menka na brofo no se ayi the Pokuase Union of Prostitute has a communique. Omo de communicate about bontinti we Ghana Post Service ni amesre wada ensi ho wo ba bia kwafo ni kwamia hodo Pokuase de osi ho na wonnim na omo che wade ombe yo no 5 years omo chene mokom se be ya next time mmehunehuna omo se omo boro omo nti no omo chere omo kom aya se kom asawofo wo union ana sa akronfo so wo union na wa se be na kan na wo ye adwuma o adwuma de omo bone Ghana se opa hey adwuma me wa fa se fo na ye Ghana enti mesre mo ba Facebook no so a DLFM 106.9 in fact ye de communicate na bantu ba benya bi na wa kenkan wate ba be kan bi na de we nya me wa fa na de ba yo wo man ka se na de nkrata na ba no na woni me wa fa se comfort mate say DL news in fact loud and clear inside Ashama Greater US o se ka se be more the son of manam o de abapa na communicate no kenkan to boss na kenkan da hoboko nti wo kenkan a wo be hu de ekɔ ne de ba nyina nti Ghana Post Service yesere mo ada efiri na ekɔ samba kwa kofa bi no makɔ adwuma mu a mesere mo Pokuase de ma munsi hɔ efisa mo kɔ a ɔmo mpene kora ekom bekum mo finhyia makomako nnum achi enu achi no behu mmɔbɔ mmasa aba abefa wo mo edo makompam enti monsem no sika kase bɔ no asi enti ye kɔ anesa na san ebekɔ no wa wani tua kila ntua na wei every DJ afiba nkyɛn okire mu a na wafa ase baako edi na wota ne den ede Priscilla abena ofoliwa na in fact abaye ne ho ofe pa ahofe adwa no kofitera wa hwe a woni afiba benya asem temesre oboa no Facebook no so wate enti ochem se ahofe adua woden ede Priscilla abena ofoliwa woden ene honam se de wani aba aye dedwa na wotiri se sebe sirichi ahoma wa hofe se de adwa wo ne Yankopɔn hyira opa no hyira no nyo kese eno awoda ne Yankopɔn ma ne din konkro no emfa wo mfira to mu enkwa do mu onya okese na wiase amansa nyira hu ne say in fact wo eye abena Priscilla oforuwa Yankopɔn esiesie wo sa Yankopɔn nya okese no hyira opa wei efri berema kweku sechi dedo abon ma ne se dache ona ye chief executive officer at the Madax multimedia ewo Eastern region se emfa wo da kese wei yemfa ma abena oforuwa Priscilla yemfa ma ne Yankopɔn nya okese no hyira opa endi sika kase bone ye de asi emusemufo ne ya maze mebele ntwene se mu edema yen kofitele de kopie mu ewo Facebook no eso DJ Zigby echinchim efide ne froma edesem yen akenkanfo ye sinkumnya beso mawie no edi amagye so yo wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene ehunso mpone mene mo fa ase ba Adwoa Agyei Sikapa ana hoteden ene Dum Solevi ye kwe hwan na eba hwan na eba Nana Adwoa Silky one hwan na hwan sexy journalist ana afi Kwame Efum ene da ben
Kofi and Juma de Nediba and Dasso. Was it? Huh? Give and take. Give and take. Tena the bar near the amount. And I yes, Nana so dear, when you have to answer radio 1 hour a day. 1 hour toy. But when one found sign a day. Because when Sakan, I bet you do the mamma to me and witty, said yes, pepe. No faster Nana you be a Nasa Maka Jacintin or Pubio per fans, permanent pa. Or sacco forms or coto no was no appetite. Inti Nana I bet Nancy day, and Adwoa Siki, on to me my Marian day, yes, Adam Lane. Nana Manano, Faman Nayanko. Ache muhima, Fifi muhima, Enkacha hima, Radio Muyasan, Michael Jackson. Papa, no, eti patupa, yakwe, and Adwoa Sikin and Pamfo, never say, Muminamu, and it ya, Adeshe. Hey, Kwame, Adwoa Kabumo and I